to the Shabrason, some will be a baba no ya to din Cassia, a yea. Asem Beba Dabi de ya de baba besum. A yea somewhere ya de Abramo near a de and Makotine a be and the say. A ja ato a fear bim ewo aton sujinya se. Emma Sabre ya Cassa de wa Nassini, and in the mammy and Saka woman in a da ashi. Yebeboshi ne akopiem Yaw Asante na se breka se ya brante be wanya mfinhye donu miensa kwabrane ahwe Nyankopon wani 5 Ghana cedis nti wa wone se kan ama na frim na watwetwa mu ebo mama ne se wukopiem ewo forikrom abato mpasua de so a eja to ho sabre ya yekasa de won matwe asem de eyasem ya na bane ahenkan eye asuofia ba pani se breka se mami atumrante ene maba wa man Ghana mu nyina afo se nei emabunu wo na doso na de ba ko enam so edeba watufu wo ho na yebekwa akopiem ewo sirem do arawo sem afri ho eba ene se Pina Senior High School headmaster sabre ya yekasa yi GS mpanyimfo so wonko tena nchen ka bia ba ya na pick up your sise esuku nkwada na duane ya na egu ne kemu a ya de kwa ba bi no emunsam ya de basum we ni afoforo bi ka ho na ede so mawie na eguso ka mo sanyumako bi adama eno mo ebo yachi dom ede nsam hudo yaba HA International se en control se ka bia eda woni wonu abi ntem ho ase yes asesem any insurance won sensem nyina kwanto ho nsem nyina omo hwe won be ya ma o mani o manyina konkan empo abusuasem bi na akere mo so ya maka emaka HA International se fasa sankan ni nyina beda wo no mo na won hwensiesie ni nyina emfama kuma samadi run about oben asafo VIP bus terminal hono mama sewa plaza first floor ana wonom ebutu sehwi bogoso sunyane koforidia eho nyina mo ewo asoye ahodo ewo hono mo 0544141688 ana 0266717101 eya homa wofra HA International mumpanyifo bejo so enkomo bi aburo midi so wonom enobebo abusianfo 14th no enche na duru ho eye defie da ye de anim ya o take fam ya ken ho abom ene by Grace Medical Center apomodin one ye di divas day ninti anyi ho mfrim ya tonsa de afremu nyina seda ni duru ho wo de bre sansa dodo de bebre no na abenya bie ye free o blood pressure wo mu duro sugar level didie wonu mu nchacha hodro ni nyinada ya se wo ba fi ha free ya nyusika bia ye no free ho hepatitis B and C no wo yanke 80 cedis edani duro ha betwa 50 Ghana cedis ema ye hwe a wo twa no ne ya hwede ntia ema de pu ya de no ha mapa ke 150 enso edani duro betwa 80 Ghana cedis syphilis ani gono test hodro no 60 Ghana cedis edani duro asitwa 40 Ghana cedis ebi apeso ye HIV test no 60 betwa 40 kidney ahoden no test no liver na ahoden no test no emema prostate test no nke 150 edani du wa yesi yatete so utua 100 Ghana cedi edani du wa o tek ha ebe ye butu enti atonsa de afro abusia pefa series books a wodi basic school assessment competition ne ba ye wo mo ka boafo ne ho autism consultancy services ka ho Olu's Kitchen, Ujema Travel and Consult, Best Brain Publication, Leprechaun and Lipitone, Petra's Kiss Paradise, The Marvels Event, Pella Mineral Water, Sweet Pea Executive Hotel, and why ye come pa, a Mansi Rabank dear, or per bank a padio medidadia, na enua any a Mansia, I know dear way a vitamuk, Wabagan and Fear Durunia Chilenia, Yante Vitamak once and Bunny Biada, Cafe Nim, Choco na ope, banana na strawberry soya, a Guma bebre bobra baby beda tonton no de body to di wo benya bia no nom calcium omega 3 6 and 9 ashemo ma se twum eno to be no ma no de amedofo e manenya vitamug nyume kwe na ebo so yesere ma yemu ayedu na bia kenkan sam ne de ma samfo ofa John entry bosia kolabo asomfonom na bia yi eye mienu medin mame ajwa nyantatando meni abrewa ba Kofi Chumesi Afrika siano emu ensam eni Asem Beba Dabi Asem na nyaba ne santi abrahosam ena ewie yatena si ye de hya kasiano ase abrahosam asi ewo atonso ginyase
na we afia hyase nkwa besi sabre ne yebama isu ya kenja hyehye ho asem wankame ya yesa na watwe bia de besha juada se no enkodu ni fiada memrenda ne kwasi adamra de na gya hyehye no bebre no na ba na we die edutwam emu oya emu owram ayam hyehye wom papa wana asinia ne din adelenda kusi wanya emfie no aduasanum 35 years eni atonso ginyase ya no wote na ukopiem wo askwa mensi no emu ehwo na ginyase wo memende ne beto dwase efia wotimwo ya wono ene ne busuafo atim eja atom ema ono batan wone ne manna ya woka wo mo ho ade mo mra Facebook ni so eja na ne de bru asia baba be soja bonfa ya ebi ena edamuo edan ya wo mo dam ne de ni nyina sheye mami nya 35 years ne baba de wanyine wo mukura 14 years de odi ho 10 years de odi ho 4 years na se nkwada miensa ena ekan lenda ho asabre ya ye kasei ejana si wo munya drobe wa bro ni pamro dunjafo beba posifo beba wo mbeyi lenda ne mami ensa die wo munyina da wo mashi abusunya bo hwese de na posifo ba ya wo baba peja wo mamu ene se de won ma ye ene mema na echi adadu na sasam no emu akwakwa ye ya papa na sam ne ba sa no yeso ma ya mani boni kwame ageni boaten se wonko ho na ne yesi waginya se wonko hwe na ni so ade na wonto ye nkra na eka ho ebi ema woni abdofuo bi a womote ho womotembe bebia lenda ne meye tie edi nkomo ebisa mo se arahusem ya ba ne sen memenda ne kurabre be ne siye na ba ne sen ye na digya ne ba ye wonmo mote ho bi ene ye kasaya won manu disam eni dia tiane se ahomachi ena my wife oton dokunu nti obenwa ne dokunu nti o sole ahomachi be 3:30 no ena otia mu be pu na kwabran sole na enkwa na ehye enti mimi dim ni ka mi pie ye no na ese gya no aso kitchen no na kitchen so na ye fe se yi na wo na gya na som eti mi kofa wo mafunu eti me fa wo mafunu di kan di bu first gate no eti mi bu first gate na cylinder no gi pom je ye pom no na mintimi enwuram ana me fa dan na ti sei me ne baba eti afa baba kuta pikas na misumi kuta wo mafunu na tie ene pese ye budan no nanka enkra no epie ko mo tietiem da kwabran yiye nti na me home eti me de ade no ebubo mu na ade na ntimi amyi ena eje me nsem eno krasem na afi na eje me nsem na me tie sun eno kra na me ye ho hwia na ye yi abai no krasem me ye ho hwia anya yi o ena anya yi eno krasem enti de ko ba ni se enkra no eno no mo ma me ni nyina hye omasi edo makogu kofanachi me sole for one me ya do si se evra me fa jantu ma bi me kuno no apie aba akojar ho asan ma kwa don so aba me huwe eti me fa ade anu ani mu wa me rejare na me twa me ne wusie fi se me teta ejada ha na mitade ni sio na mtimirika na mkonya ne wa mo frere lenda mo Yesu alwasema na bisi lenda sole ne jada ha alwase urade me me manawu alwasole ye sabra no na jane ajem wa hadin be na mtimirika konya ne mikunu na mikunu ba ofa wo mafunu na minyane mikunu ni ano so sole o mo di bu pono na ni sa na timi buto fom etofom na ejabi bibiti wo wom ejane dale kase no timi awura ro mu yina woto ho ekikem baby no Ojo, Adani, Emoyo abusiafo
Inti jawe ne nipa hyem no. Yentumi nyi wo mumpu. Hey. Na kofi hwesa de dumdafo ba ye, posifo ba ye na animu atete no. Na wo hwe ba tan ne mam yensa Ewrade. E mama mienu oba ba ko ne ma no. Hey. Eja na de sei ne nipa hyem no. Asi said ye wo mo ye bidie no. Bidie pa ya na de agum se enhyem faso ne yenyi me ye bidie. Eja akronfo nti se ye dan no pa na ya sanso asum ye hu fidie. Enti no omo ntumi nya access bia so omo kodan ni. Emu oja enya asem keto ba 2025 we obi antu ne ho fo. Abro so ya hyehyɛ na bantem. Onya fort keto bi ahwe ne siesie. Empo nipadua na akra wonam na hu sa ye hia no apinsu anom eja betumi ato. De man ji bom ntem bom fire no ye. Omo cylinder gas na esi ho no na e show mu bom. Oh. Ase bibia ye nko. Ye mabusuafo yakọ na ona wokọ so Nyankopon fa nkransie. Ene ye to aso na awrehosem ya bi santase. Krachi bia wonya mfinhia aduonu miensa. Menteme ho ase asore 5 Ghana cedis hu kwabrani atimi ahwenyame anim ahwese kan. Wode awoni nua ya asabre kasai onka tiasefo hu biu. Na asem si yi yense ntwere ni Bismarck apia kubi papilo wono ena di akire sabre kasai Nyankropon adom wabeka yensa ewo studio ha no mo yebekọ ne nchen na bia ye poti esiye de nam so kofa menteme ho asi ba ya kwabrani atimi awoni nua sekan no waboye nchiremu papilo akwaba mejo so abrewa mejidi so ho ye nyame adom eja eti si ye konso ide nyame ayebi na emom no asem no na enye de enkomo no enye de se de wadi kan achiem kakra no enne anope wo hwe video no kwa behu se na anima bibi kakra emuntete abo nunum ekobo ni no nsia anope ya no ena yinya ne ntie se awudie bi saa akoso ewo Santasi station asem na miki Santasi station bus stop ewo ho no eho asem ena mika nti atiefo ebeba Facebook na amaba be hwe video no na bibia akoso kama na abro ba ni nyina ne se abranti a wafi ma meka na asem ediam nyan no o de Simbad ena obia de nim no empotem honom wadi mfinhia no aduonu miensa 23 years na onse se atiefo betin komo we ase yia unse nansen abrewa de aba atrotro drivers ni bi so ne se se wolodu akọ kokobia a odu Santasi station ho a no wasimo no wasa lodu ato aso se adwuma short se adwuma die we akofa emrantie bi so abe from Shadow Boys Shadow Boys na adwuma ne se trotro driver no begina sa bus stop ho na enye station but omo lodu ho wo begina ho na no mo no apai amount o mpai ma wa no majo 5 Ghana cedis enti sa dwumadie no na ekoso Santasi station abranti and December da se wa free mu no wono theater samanso ene na anopa sorry seja okodi ni dwuma ho okodi pa kakra shadow adwuma ya bi enti owo ho odi dwuma na ka ba ko besim enti ebesim no no opa ya na ye ma enti ka na ye ma no ene okobisa sa ka no mate ni se ma we de ayema de fam 5 cd edai emame nti ho na mate ni be ka che ne se abranti a wadi awu a se si aposifo ehwehwe no no wono ena mate ni ka che ne se skana kodi sa abranti a wadi sa awi ho nti en onkonkoji skani 5 cd no enfri ne ho abranti no nso din ede opon ba awu a okay na edin adodo na de nim no Santasi mpotem ho no eye klatietia ono nso adi 30 years fishia na duasa enti enum no na abranti a wafiri mu iko kila tietia ho se ene kila fam 5 cd emame na mate ni se odi amount ena kila tietia nso be kan che Simbad se wonu mom na pai ka no nti won so mfa 5 cd ni na dai ema no enti eho no adi akasakasa ba kakra enti enum no na wo ma ebefro omo bus stop woni bi no epata omo no mtiti wo mu nti obi aka se akoma akofom nti ase ya adwuma ena omo sa asesa ntokwane fo aso biem nti ntokwane kwaso na no ena kila tietia etwen se kan free ne bag mu se kan kitwa bi se bi hye bag no ena ni odi kan de war Simbad kon na Simbad nsu kura ba on se ade a samrante na wo mo so pa omo gina bus stop wa mo ta kura ebu a kunti ba bi kakra no no nsu kura sa ba ni bi no de ball
killer tietia nti killer tietia ka se saa na che so be che me masem no e no sa de wo ni mfim nti honom no na simba de buhweye ti simba de buhwe nde no wa yemre na killer tietia sa course do ko wo ne no fo ase benkum ho sa unse e ho nso na doctor for chira yakoma no ewo nti ho ne de na che se simba akọ off nti enum no na killer tietia de onde wa buban okọ ena aboafo som no mode simba de to ka mu koko pie exchange hope exchange aya aban ya resabia na eho no de mu kodu no doctor fo ama ne boni se simba do mode ne ba kwa de no wa free dada enti enum ana abambofo be pie ono ma omo fa body no e de akwa kopie mo komfa no chi mo twa se CID aposifu ani di akire omo hwehwe abrante ndi di kletia santase ono ote santase new site nemo mba bia airport ote de obi anim nemo medin obi anim ani obo kletia santase obi a otie san bebia no enim abrante nti abroa areho sema asi e wo ho no nti egusu aja yani di achi na sa dwumadie we no onsi ye kan enye santase station kwan so na eko ene mrante nso obi ofru trotro bia bedi adanse ye se obi ofru trotro bia bedi adanse ye se sa mrante no nso no sabi o bebrehu ehu kura chen se wasi akromfo se obeyiro esan se omudwumadie no omudi no animram nti ono nso ba no aboa ne ho sure nti we police ni kura no anhwe obeye ahanye station mu nkoma ni manhwe a enkoye papa nti enumu no na akwa wi sa abroa papilo yada wase no ama ne bo koso ema wani ni ensem na china de be firma babia no wasan so e de abesom yen na etiefo we miama de sere anka betumi aban yi o ma asrafo nyina gina na sa suban no trotro mate ni om driver for omuntu om hofo enye sesei ekoso papa babia befa bia onru fie ni abo short obesi afro car be se 9 ansa ni wadu fie ade a ha adwene se bi nam so a obi atwara na no Yaw Asante regional minister Dr. Frank Amoakohene of Free Press that was last weekend week ni mu ho no ade ba kwa okaka trade ne ho se won be ye ho adwuma papa ebeboa emfa regulations any short no ebeboa pa ende ba bi o mu gina no se de o mu twa nkrofo abe no wo kotwi a obefa sisantase no afa kokobenfo atoaso no afa tredefo obefa empower benfo nso asa na ekoso de obeko straight ni nso na otwa ne bo se straight ni 5 cities a no gina ho 10 cities opa fo ba bia besi udu ha ba bia besi bia 10 in as much as say men support sadi we no one the all can ehu hia but yen work on fangobo I'm telling you say ya ho sene fuel the speeder e bo ne kosoro no ehu spare parts bo enti se mate ni driver ni keka we nyina nso bo ma ahu Ghana obi mmia obi na obi nso de anya bibi wati ase enti ni nyina no final consumer na ho kire no but ye kan ni say no ye check the prices of car so ho neoma kakra because they say petrol baby a 1 liter of petrol shell crowd them say 16 point something goya ne others ne 15 point something e bo ne cost too much enti o mon check sa de ne nso eno nso hu hia pa mo akweda se abusia ya to akase e bo no eso na watwetwa mu ne e bo mama ne se ukopie mu e wo ofori kro mu a eja ato ho ema sabre ya ye kase de na de hye wo ho de videos ahodo de ba ya mamu hunu ye wo ma no mu dum na ne bia ehuri de si dan ne so ene wo ye de obetumi bia na so ejai etretre ya ma wo mu niama besei behye de ehye ye pa ya na nyasam ketwa eka ho ebi ema wo mu ebo momra chebedwani ono abo Michael Kwesi Edu amane ema watietie mo afiri mra chebedwa fie asra kwan wo speaker ho aba hwe sadia de ne si ya pote pa na honorable Michael Edu ya wono ene ye mraship dwani ya wogina mu ema adehya wo fo okurom no wo ba no wamfa ne nsasa eniema bi ya wo mbenya ne mprempren ya de wo keka ne ho de bai mattresses ahodo
emo sardines ahodoɔ ntadeɛ roofing sheet ahodoɔ wɔn deɛ no ɛso apɛ nyina da wɔde ɛkyɛma wɔnom na ɛnyɛ wɔnom nko a wɔsankora diska ɛpɛ so ɛne mpanyinfo a wɔhɔ video yi a ɛna owura edu wɔde hyɛ wɔnom sɛ wɔn nyɛ wɔn nkyɛ na efiefie a egya itratre kɔ yɛ nyinaa yɛnkyekye nneɛma ne kakra ɛmfa ɛma wɔnom na wɔabra honorable Michael Edu wɔbɛyɛ presentation de bɛhyɛ mpanyinfo sasa wɔn nyɛ nkyekye nkakra ma wɔnom no wɔgyina so de nsɛm bi atrodwase yi awohwɛ atɔyɛ nkyɛm a esi ha se a ɛyɛ awerɛho yie paa sɛ amanfoɔ nneɛma ɔmo abrabɔ nneɛma nyinaa hye dwere bɛɛ ma ɛdan no kora adwere gu biribiara hye nti me wɔn kan na menya nteɛ ma assemblyman frɛ me sɛ adeɛ sei na asi wɔ fie na yɛntumi ntina wɔ se yɛsan ba bɛhwɛ yɛakyi yɛba nso no korɛ saa pɛpɛɛpɛ na sɛnea yɛhu ɔha no asi na yɛba bɛma abusuafoɔ nyinaa yɛakɔ na yɛbɛkyekyerɛ ɔmo werɛ yɛde nneɛma kakra yɛ mattresses ne pillows ne ntadeɛ ne aduane kakra brɛ ɔmo ɛne yɛde sika kakra support sɛ ɔmo fa mpepa ɔmo ni suo na ɛne deɛ mo amunim sɛ yɛwɔ opposition nti ahoɔden wɔ fam bia nke wɔ power ɛde aba na sɛ nkyɛ bia meyɛ statement wɔ floor na mepere sɛ aban bɛyɛ nhyehyɛeɛ ɛbɛma biribi sɛ ɛtu nipa a yɛbɛnya biribi a na yɛde aboa ɔmo ama ɔmatumi agyina ɔmo no aso bi ɛno ho asɛm na ma speaker agyi tum sɛ yɛade papa ɛwɔ sɛ ɔman no yɛde ani ɛhwɛ na aban nso ahwɛ mmoa a yɛbɛtwa ato a yɛde bɛboa ɔmo asɛm bɛsɛ bɛto ɔmo nti yɛsia nso ewiem nsakyerɛeɛ nneɛma a ɛrekɔ so ne ade nti ɛma egya hyehyɛ ne ade ba nti ade ahwɛ yie na mesɛ sɛ obiara nso nhwɛ yie sɛnea biribi sɛ ɛnkɔto na obra a wabɔ mfie bebree wode asan w'anim fifiri na da koro pɛ na egya aba abɛsesa ne nyinaa ɛde kɔ yɛma abusuafoɔ nyinaa yɛakɔ abusia eni ayate yi eye honorable Michael Kwesi Edu wono eye mrahye dwane a wogina mu ma de hye wo fokrum abato empasua no eso na wono mu akyede yi ebi so wo mo so na anu gya no edi wo mo awu enso egina mu eda honorable asisi na ye da se da so ma no Nyankopɔn hyira no de waya ma ye wonya de chance ama ye yɛda na ase paa de wayɛ ama yɛ ne yɛni nda so obetumi abɛyɛ ama nti nyame aboa na wabayɛ ama yɛ yɛde anaseɛ kɛseɛ na yɛde ma no na yɛde mpaebɔ so yɛde ta n'akyi aseda na megyina ne na me afiase wane no ɛde ama adɔfoɔ yɛ titiriw MP ne party mpanyinfoɔ yɛ maame bridge boy adɔfoɔ na ayɛ mmoa ba bɛsisisi nti sɛ nnɛ MP ne na pamfoɔ aba ha na sɛ ɔma ba bɛyɛ ade fɛfɛsɛ ya na yɛ aseda ne yɛde ɛbɛma na yɛasrɛ sɛ sɛsɛ pɛna no ayɛ den yɛnhwɛ yɛ ho yie sɛdeɛ yɛsi yusu gas yɛ candle ne yɛ mosquito coil no yɛma yɛni nkɔ ho na nyame anyɛ yɛ adom ɛna ka ɛka nipa a yɛntimi ɛnreplace nipa medana se wɔne na pamfoɔ nyinaa medana se ato yɛnkyɛm ɔtɔɔ me wɔ mo yɛanyimi ama yɛgye m'akyi saa yɛbɛyɛ ma adɔyɛ hwɛ yɛ ama me m'ani asɔ menim sɛ bɛpagya me onyankopɔn yɛ adom a ɛnam yɛso efie no bɛsi hɔ abusia adehye bi ya wo mo ho ka ye nanu gya hyehyɛ kɔso ɛwɔ fori krom ne duase ɛna wote sɛ wo mo gina mu ɛda ase ɛsɛyi ɛwie yɛnyina sa awrɛ ho sɛmi ɛso na ɛnensɛm ahodo ɛboaboa no de bram sɛ kaseɛ ne nyina da yɛmfa nsi ɛwɔ hasamfoɔ ɔfa John ɛntwi bosia kolabo ɛna fi ɛgya sam enoba efia aboadwowa o munyina yoma famudie ede boy kwame agini boaten papilo kan wono kru ya na bebo ye chidom ma ensam no ye kenkan de ma mo imma ene senior man mozi ada ma Facebook na so wunya bi ehweye ya beso mo awie yi ye mienu midin mame adwoa nyanta tando menin abrewaba kofi tumasi akora awie